Joyce Boakye deɛ. Kɔsɛ ɛnɛ deɛ asɛ yɛwɔ so kakra. Sɛdeɛ mu nim na mentumi nkyerɛ hwee, mekyerɛ hwee koraa ɛnyɛ yie. Meka sɛ Joyce Boakye meyɛ different person, wobɛka sɛ ɔboa yɛ nim no sɛdeɛ ɔteɛ naa. Nti saa na meteɛ. Mepakyɛw, mefiri Afigyaase, Kumase, Asante Afigyaase. Aso. Mekɔ school ɛwɔ Phillips Commercial Bantama. Ɛhɔ na ɛyɛ secondary school ɛna tertiary ba me mekɔ secondary school side no. Ɛna mekɔyɛɛ 2 years course bi nso wɔ Garden City. Secretariat course ɛwɔ Garden City. Ɛsi ɔmo ayɛ hɔ no Excel College ɛwɔ Kumasi Aboabo. Kumasi Aboabo hɔ no. Nti me school a mekɔyɛ ano. Okay, awofoɔ no, wo maame wɔ dodoɔ sɛn? Me maame wɔ five, bɛrima one, mmaa four. Mmaa no deɛ, me na meyɛ ka akyiri. Okay, mmaa no yɛ dodoɔ sɛn? Mmaa no yɛ four, bɛrima no na ɔno na edi m'akyi. Oh, okay. Nti mmaa no, wo na asɔ so four na yɛ ka akyiri. Yes. Ah, nti na wotumi yɛ ɔdɛ no. Oh, Wonyi no, na experience no ɛte sɛn? Me deɛ me nima ne sɛ m'anim. Okay. Deɛ onima ne sɛ wɔnyini, wamfa experience bi? Oh, ɛndeɛ efie asetena mu deɛ, menim deɛ kɔɔ so, but deɛ menim ara ne sɛ m'anyini a mapie wiase no ɛne sɛ mete ɛyi movie industry, social media yi so yi. Because meware ntɛm na mesua na mebɛyɛ sɛ 18, 19 na meware yɛ, nti sɛ life pa sɛ yɛmpie nkɔgye yɛni, yɛntwe mpena, yɛnyɛ nafo no mahu bi, but megya wareɛ no pieɛ no ɛna mehu sɛ, ah, afei na ɛwɔ sɛ wo nko a wote wo ho saa mpena hwɛ no, saa nsɛnsɛm sɛ ne wɔ mu, saa nnamfoɔ, saa ntɔkwa ne problems sɛ mu wɔ mu. Nti ne nyinaa yɛ adeɛ a masua. Okay. Eti apart from acting no, yeah, apart from acting no, what else do you do? Oh, ɛwɔ w'abrabɔ mu. Ɛna hwan ɛna introduce you ɛba movie industry nim, because yɛnim sɛ woyɛ actress? Yeah. So hwan na ɛde wura acting nim? Apart from acting no, ɛde adwuma bi, business bɛn na wosan yɛ bi? Hwan na ɛde wura sinitwa nim? Okay, na me wɔ bɛyɛ sɛ 15 years ɛna Miracle Films ne nua bi yɛfrɛ no Ata. Nti na nadamfo bi te efie a ne yɛ tim, ɔba hɔ a, ɔhwɛ sɛdeɛ mesi edi agorɔ ne sɛdeɛ meyɛ nneɛma nneɛma no, na ɔsi, "Oh, biribi wɔ mu," na ɔde me kɔma Miracle Films. Nti na mede di akyire saa na Sam Darkus abrabɔ mu nsɛm na na Hayford ɔno nso so mi mu na wɔka pass ne na camera no tumi fo apampam na afɔ wo nan ase, yɛ hu mpo ma bro na yas ɛnyɛ Nyame a ha ɔsɛ ka Camera mebobɔ no tumi yɛ directors dɛ? fo bi dua ɛfo ani akyi. Ɛnyɛ Nyame anka ɛsɛ ɔsɛ ka kae dɛ. Mebobɔ directors fo ne producers fo bi dua kuku wɔn ma bro. Wotumi kɔ set so bɛyɛ 2 weeks, wobɛba na ɔkyɛle pɛ na yɛatwa no sɛ ɔmo nam nipa no dɔɔso a ɔmo kɔ saa. Wohwɛ movie no, ɔsɛ me mpaboa wei yɛ me nan mpaboa wei deɛ menya na sɛ mekɔ. nduru so a, you can't do Sister, anything. Abrabɔ no ɛnyɛ saa yɛ bɛtɛɛ. nkakra nkakra, nti wokɔbɔ director bi dua sɛ wayɛ ɔdeɛ. Ana ade na wonim sɛ ɔma mentwa bi ade na ɔtumi ma me script, yɛtumi ma wo script nyinaa ma wotena ase redidwi baba nyinaa. Deɛ sɛ camera no bi wobɛkɔ set tɔɔ no so so no. Yɛtumi ma wo script nyinaa. Sister, sɛ ne yɛ lo Oh, okay. Ɛde daadaa ma ɔtumi ayɛ ɔdɛ. Mekɔ set so, ɛna me bag a mede bɛkɔ deɛ kyɛn sɛ me na yɛde road nyinaa kɔ akɔma me. Wobɛduru hɔ na bɛba fie, ɛna meba yɛ, "Ɛy sister, ɛnɛ ma kotwa movie, mehu star wei, ɛna me na me play wei." Wote movie no sɛ na dwɛ sɛ dabi na ɔsii ne bɛba, wode hwɛ twɛn yɛ ba wobɛhwɛ sa paatɛne koraa. Afei na bɛhu sɛ saa Wokyɛle squad atwam. na ɛkɔ no na mekyɛle, me na mehyɛ kyɛle blue no, wei yɛ mea, wohu w'anim da. Nipa abrɛ. Nti adɛn nti na nkurɔfoɔ hu ne sɛ Joyce Boakye wommu adeɛ? Aw. Wopɛ ntɔkwa, ɛyɛ dɛn nti a? Na yes, asɛm a woka nyina mebɔ ne tɔfa. Wankasa fa meyɛ adanseɛ sɛ ɛba social media mu a, ɔmo sɛ m'ani ɛde mepɛ ntɔkwa yi. Hwan na makɔka ne ntɔkwa? Sɛbe sɛbe sɛbe, papa sɛ onim papa edua no a ayɛ te sɛ abɛ no a ɔno Papa. ne nsa ha, ɔno kora wɔyɛ dua no o, obu tɔ fam na ɔkɔtia ne so koraa, wɔyɛ kyekyere. Oh, okay. Na nka mpɛ sɛ nipa da sɛ ne Nyame abɔ me a, mogya ɛsane wɔ me mu na yɛ sɛ ka sɛ memmɔde na sɛ m'ani adi a, ɛnyɛ sɛ bi a memmu ade na m'ani adi, mempɛ asisie. Adeɛ a ɛyɛ paa ne sɛ mɛyi me yam wɔn sɛ nipa papa biara no ne like woyɛ nade na sɛ ɛboro so a, deɛ ɔbɛyɛ no, wobɛka sɛ saa nipa yi na na me ne ne nam no saa na meteɛ me no na mete sɛ doormat gyi me ma yɛngoro meyɛ adeɛ papa ba. Ɛno na nipa bi take advantage sɛ gay wei wagyi me, eti ɔn bɛ ma afia me. Eti woyɛ w'adwene sɛ ahobrɛaseɛ no mede ama wo, nti wobɛ ma afia me a, na makyerɛ wo sɛ next time wohu din bi a ɛfrɛ no gyee koraa no a, womfa hɔ. Nti ɛno nti na ɛsɛ menyɛ no o. But menka obi yɛhwɛ mu ɛyi industry mu paa, yɛsɛ makoko ntɔkwa paa, ɛyɛ amanfoɔ na ɛbɛka me na ma reply. Menhyɛ da fa camera nsi m'anim sɛ m'ani ɛde menyɛ nti na obiara na makɔka no na mebɛdidi atam abɔ dam. O, daabi. Okay, woyɛ nyamesomni, woyɛ, are you a Christian? Oh. Na sɛ w'ankasa koraa wobɛyɛ adansedie ama me. Wobɛdi adanseɛ. Wonim sɛ meyɛ Kristoni because mmerɛ bi a wowɔ Germany a guy bi sɛ magye ne sika adi nti ɔfrɛ wo sɛ te me warning. Me show yi deɛ obi aba so a, mo nyinaa moma nkurɔfoɔ hu sɛ matena Germany da. Me nso meba yi mamfa hwee amma. Madam. Mefiri Germany a meba no, one cedi mpo mamfa amma. So mobaa no moaba abɛyi me to. Mpo abɔ mframa wɔ wiem. Abɔ mframa, wasan akɔ snow no bi asan akɔgugu wo ho. Ahaa, nti no woakɔ aba. Okay. Wowɔ hɔ no, ɛna nipa no nim sɛ me sister ne wo nti no, ɔse magye ne sika adi. Enti ɛnneɛ ɔbɛfrɛ Nayas sɛ, Tu nua no fo na fa me sika mmerɛ me, nyɛ saa a mɛbu ne, wanka ankyerɛ wo, ɔse ɔbɛma maworɔ me pant ato so, mewie nso a mɛwu. Nayas, asɛm bɛn na meka kyerɛ wo? Sɛ na wo ne wo kunu koraa na mo yam hyehye me. Nayas sɛ, Joyce bɔ mpaeɛ, Joyce pa no kyɛw, w'ano agye dodo. Ayɛ sɛ ɛyɛ ex, wei deɛ mede yɛ saa, ɛyɛ ex husband, na mo nyinaa na moayɛ worried. Joyce pa no kyɛw, Joyce ɔse ɔbɛku wo, bra wei deɛ nim sɛ ɔwɔ nsuman. Nayas, meka dɛn na ɛkyerɛ wo? Mese Nayas sei, Wonim sɛ Joyce Boakye m'ani so ɛhye m'ano ɛden enti no menni hwee wɔ ho ɛnam me so nti bɛa ne bɛfa Nyankopɔn meka kyerɛ wo mese ɛnam me so nti ɔbɛfa Jesus ɛnyɛ sɛ ɔnni nsuman o ɔwɔ nsuman waben ɛna nye Nyame nso a nka ɔbɛyɛ deɛ ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ no ama moahu sɛ ampa ɔwɔ biribi ampa but me nso manna me nso mantena ase dabi hwɛ na Nyankopɔn no ɔwɔ he? Wokɔ sɔfo bi hɔ koraa sɛ wokɔ like ɔmɔ mpaeɛ ma wo koraa no a, ɔbɛgyegye akwankyerɛ, ɔno wada a wada o. Nti wo nso wokɔɔ he? Me mehyɛ me dɛm, mesɔre anadwo 2:00, 1:00, menna ma wabɛsɛm, Bible sɛ mpɛ nna na w'ani hia. Woannante ankɔ abosomfoɔ ne akɔmfoɔ biara so? Wonim biribi? Daabi o. Wokan ayi Deuteronomy 28 a, wohu? Wɔse sɛ woammane ankɔ benkum ankɔ nifa ankɔdi nyame foforɔ bi akyi a, me adeɛ baako a menim ne sɛ, ɔ ayi Nyankopɔn no, wahu? Ayi Psalm 25 hɔ baabi nso ara no, me me quotation me werɛ fi but mɛyi akyerɛ wo. Wɔse, Sɛ wɔfaa me ho no nti no, mɛgye no ɛsiane sɛ wɔnim me din. Wɔanka no sɛ, sɛ wabɔ duku na ɔhyɛ slɛte ne kaba no a, wɔmmɔ adwaman no a, wɔnnom nsa no nti, mɛgye no o. Wɔnim me din. But Enti nkurɔfoɔ yɛn sɛ Nyankopɔn no, wonante. menante. Nkurɔfoɔ sɛ wokyi nnuro so paa. Saa a, Ae. meda wɔn ase. Okay. Awurade Nyankopɔn, wɔnsom wɔn daeɛ na wɔnyi ne, ɔnyi ne ho adi nkyerɛ Because wɔn, deɛ na nti a wɔnhu deɛ meka meyɛ. saa no, W'ankasa wo kɔ grantee interview bi ɛna wo kaa sɛ wo deɛ wo nim bɔne fakyɛ. Obi yɛ wo adeɛ a wo bɛ wo bɛ wo bɛ wo bɛ kyerɛ nipa korɔ no nyansa ama nipa no ahu sɛ yes yɛfrɛ wo Joyce Boakye anaasɛ wo ne Joyce Boakye no. Enti nkorɔfoɔ nim sɛ wo nnye nyamesom nni because Kristoni biara nni hɔ nom a wɔnnim bɔne fakyɛ. Ɛno nso so ho asɛm te sɛn? Okay, Kwaku Manu interview na woka ho asɛm yi. Ɛno deɛ mennim. Yeah, ɛna But meka saa interviews asɛm deɛ no. bebree Manka ɛna sɛ, woagrante. manka sɛ obi Okay. yɛ m'adeɛ a mennim bɔne fakyɛ. Okay. Asɛm a mekaeɛ ne sɛ, adeɛ a ɛbɛyɛ me ya paa ne sɛ obi bɛsisi me na mɛkɔ akɔda. Mentumi nna, mɛyare. Enti no ɛno Biribi no, bɛyɛ me. ɛba saa a deɛn na wobɛyɛ? Either Sɛ sɛ, wonnim sɛ wonnim bɔne ɛbaa ne fakyɛ no, sɛ, deɛn na wobɛtumi ayɛ? ɛbaa ne sɛ wosɔɔ camera sii w'ani so na wode dii m'atɛm a ne kɔɔ me ho a mentumi Okay. nna no a, saa bi na mɛyɛ wo. Okay. Ɛbaa ne sɛ wo threaten me sɛ wode me kɔ bo, wode me bɛkɔ bosom so akɔbɔ me dam a, me nso mede me Nyankopɔn bɛface wo. Okay. Enti bɔne fakyɛ no a menni mu no, Okay. ɛno no no. Ɛnyɛ sɛ mede, hwɛ, bosom biara anaasɛ mallam biara nni Ghana ha sei a ɔbɛka sɛ Joyce Boateng mɛma ba ne hɔ sɛ ɔmpɛ mmoa bi ma me. Sesei a mete hɔ yi, hwɛ ma memfa asɛm yi nyɛ example, mekɔyɛɛ me nails, na lady no a ɔyɛ me nails no, ɔsɛ ne boyfriend wawu. Wu na owuiɛ no asase ho, nti wɔn hu sɛ obi na ato no, nti wɔn nso de no kɔmaa mallam bi sɛ wɔnnane adeɛ no ma no. Adeɛ kyee mallam no, wɔn kɔeɛ na wɔn kɔ akɔgye akwankyerɛ na ɛbɛma boy no ho atɔ no no, mallam no sɛ ɔdaeɛ no obi bɛtee no wɔn nti wɔntumi, wɔn nyɛ wɔn abɔ adeɛ na wɔn nkɔ. That means dadeɛ bi twa dadeɛ bi mu. Nti sɛ GH te ha yi, na sɛ mede no akɔ Tegale hɔ, na ɔno nso de makɔ Apenanaa hɔ, Na sɛ apenanaa no so kyɛn tegale a, tegale bɛgyaa me ahyɛ apenanaa nsa Okay, na kyerɛ because. sɛ wonim tegale adwuma a wɔyɛ nyinaa na Mede wonim yɛ apenanaa example, adwuma a wɔyɛ. daabi o, Okay. apenanaa no koraa mennim hwee, Okay. mede me edin bi na ayɛ sɛ merebobɔ kɛkɛ. Okay. Tegale no deɛ mate ne din na mereka bi, apenanaa no deɛ mennim ade korɔ but mede yɛ example. Enti apenanaa no ebia na ne ho ɛden kyɛn tegale no. Okay. Obetumi akɔte tegale no warning sɛ, Okay. Joyce hyɛ me nsa, woyɛ rough a, mɛku wo. Okay. Tegale no suro aprannaa nti ɔbɛka sɛ, Master, mate. Ɔbɛgya me ahyɛ ne nsa. But here is the case sɛ Jesus Christ no, kɔ ne nkyɛn a na kɔka kyerɛ no sɛ, Gyaa Joyce hyɛ me nsa yi. Ɛno nti na menam hɔ no a wɔse menyɛ menyɛ no. Okay. Because fine, aduro deɛ wɔatoto me paa. Menyɛ menyɛ no nyinaa no, wɔntumi, wɔntumi me nti na wɔse menyɛ no. Because menna. Ɛna one, memmɛka wo. Wate aseɛ? Me mmɛka wo. Ɛna mennwene adwene bɔne mfa wo ho. Na yɛ aso te wei woyɛ m'adeɛ sesei yi a, ɛnneɛ mɛkɔ magu wo so. Mɛkeka mu akyerɛ m'adwene akyerɛ wo. Wopɛ a yɛne blɔs nyinaa yɛde bɛgu so. But mefiri hɔ kɔ a, menkɔtena ase sɛ Nyame ntua n'ayɛ ka. Awurade ma n'ayɛ nyɛ mmɔbɔ. Awurade ma n'ayɛ adwuma nsɛe. Awurade bɛma deɛ mesusu afa wo so no nyinaa bɛba me so. Nti mennwene mfa wo ho mpo. Nti ɛno na obi dwene adwene bɔne fa me ho a, na Awurade ama no ayɛ dɛn? Asɛe no. But m'ani deɛ ɛden. M'ani nyɛ den sɛn? Meka mesi maame wo mma sɛn? Okay, four. Bɛrima sɛn? Ɛnan, ɛna bɛrima baako. Bɛrima no nso na ɛyɛ ketewa. Anaa sika bi ka me abɔnten, hɔ na mekɔ mekɔ report no ama no. Me ni brɛ a ɔbɛko me ntɔkwa ama me. Mmarima deɛ, Me ni bɛrima deɛ wɔfa mekɔ ketewa ka biara m'asɛm nim, nti akyerɛ ɛno no. koraa deɛ Me nua nkasa, no ɔmpɛ nka bi da. kasa. Okay. Ɔte sɛ ice water. Me sisters Nkurɔfoɔ nyinaa sɛ mpɛ kasa. wo wo ne wo colleagues movie industries no, Kumasi, Kumawudufoɔ no, wo ne mɛka sɛ 60, 50, 60% ako ntɔkwa asi. Adɛn? Oh, na nkurɔfoɔ no wɔn nim me he? Na me Kumawudufoɔ no koraa Ɛda hwan ne ɛda hwan? ɛda internet nti menka sɛ it's a it's Dabi alleged o, ɛda hɔ. Kumawudufoɔ no hwan ne hwan? Okay. Yɛse Kumawudufoɔ memmisa no wo. a bisa me, wo nso woayɛ Kumawood adwuma pɛn. Kumawudufoɔ no hwan mu hwan mu paa na me ne Me wɔn ako ankasa nso ntɔkwa? menim sɛ wo ne bebree Pakyɛ hwan ne hwan? atwa so, ɛno deɛ mentumi mmɔ din, agye wo ankasa bɔ din. Pakyɛ ɛnyɛ nokorɛ Ɛnyɛ da. nokorɛ. Nnipa tuu pɛ, Okay. nnipa tuu Okay. ɛna me ne wɔn anya problem. Ɛ nti na Ɛno wo so pɛ. wɔayɛ wo den Ɛno no because wotumi ɛyɛ. ne ɛ ɛ gu wɔn anim ase ɛne kyerɛ sɛ ɛ ɛyɛ serious animguaseɛ no ne Nayas. asɛ atɛmdidie ne nneɛma no a na ɛkɔ so no na ɛdɔɔso. Wosu sɛ Mentena ɛdeɛn ase, nti a? mentena ase nnwene m'adwene mu sɛ meresɔre sɛ mekɔgu obi anim ase da, menyɛ bi da. Me mmom mpo na anka wɔgu m'anim ase. Na hwɛ, hwɛ sɛ obi tumi fa camera si n'anim sɛ, girl wei wanya ba wo a, mɛto me Bible atwene. Animguaseɛ bɛn na ɛkyɛn sɛ meyɛ ne dɛn? Ɛyɛ girls girls set so. Asɛm kakra bi, nnipa deɛ, ɛsɛ ne tɛkyerɛma koraa wɔn ko. Adamfoɔ, yɛnya issue ketewaa bi, nka ɛnsi hɔ. Wode me abɛsi radio station a wodome me no, me mmom na megu w'anim ase. Mekaa dɛn? Manka hwee. Deɛ mekae ne sɛ, Awurade, sɛdeɛ ɛbɛyɛ w'animuonyam bɛda adi nti, m'ani nhu sɛ me nso mewɔ Nyame Enti no bi. wonhu no sɛ sɛ saa nsɛm sei ba a, wonsusu sɛ wotumi, wobɛtumi afrɛ wɔn na ne wɔn aka no bɔkɔɔ kyɛn sɛ wode wɔn bɛba social media aba abɛgu wɔn anim Na ase? yɛ asɛ yi, sɛ woahu sɛ ansa na saa asɛm no bɛba social media no, obiara nni hɔ a ɔbɛfrɛ wo abisa sɛ, Joyce, ɛyɛɛ dɛn? Ɛkɔɔ sɛn? How many weeks na asɛm no happen? Na ɛyɛ dɛn na ɛbɛduruu ha sei? Ebi koraa na wonim sɛ m'adamfo no, yɛn nyinaa yɛwɔ yɛ wo number wɔ hɔ, me number wɔ hɔ. Ntɔkwa no bɛtumi astarte wɔ phone so, chat, yɛbɛ chat a, ebia na yɛde woadi me block, me nso madi wo block. Mefrɛ wo a womfa, wo nso wofrɛ me a memfa. Social media deɛ, yɛn nyinaa yɛahyia wɔ hɔ. Enti saa na ɛyɛ a na adeɛ no akɔyɛ o. Te sɛ GH te ha yi, m'adamfo no, yɛdi agorɔ sɛ. GH ɔyɛ wo secretary anaa? Kɔ so kasa bi yie a na wabɔ O din. dabi, sɛ ayɛ sɛ ɔno deɛ ɔte ha nti no, ɛna ɔno nso deɛ ɔyɛ Me me ayi ahaa nti no mm ate aseɛ nti mɛtumi abɔ ne din ɔte ha yi na sɛ yɛdi agorɔ di agorɔ di agorɔ a ade gye akyi ɔte hɔ nti ɔne ne kunu kora ɔmo nko da ɛda nyɛ as ne tɛkyɛma na meka yei problem bɛba. Wɔno deɛ wɔnyɛ sɛ ɛm sɛ wo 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 ntɔkwa no yɛ too much. Wɔno wɔko kyerɛ me wɔnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ wokaa sɛ ɔyɛ apu ma ne keka ne ho na Wose hwɛ wopɛ sɛ wo ne wɔnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ. wopɛ sɛ wo ne yɛn kasa. Hwan a? Wo so wowɔ biribi a wopɛ sɛ woka kyerɛ wo ne yɛn bɛhyɛ wowɔ Oh! Ghanaians wopɛ sɛ wo ne yɛn hyɛ Wohu sɛ ɛdeɛn na na experience in life no a woka yi, sɛ yɛka abɛsi so no, awo asɛm yi a na meka sɛ obi dome me sɛ menwu ho ahoa, me me sɛ me mefaa no traa, but nhyira nka Nyame sɛ me saa aduro no koraa mpo no, mete, mehu sɛ GH koraa mpo na ɛtɔn dadadada but na m'adwene mpo ankɔ hɔ. Na GH mu yɛ ho advert, ɔne nkurɔfoɔ bi, Nigeriafoɔ bi koraa menim wɔn koraa na wɔyɛ ho advert, ma m'adwene mpo ankɔ hɔ. Ɛna one thing nso sɛ Nyankopɔn ka sɛ ɔbɛgye wo aho, wɔde fa adeɛ ketewa bi so. Aduro bi o, ɔhemmaa fertile product bi, ɛna na mewɔ menstrual disorder ɛna mese mekɔ try na nayas nhyira nka Nyankopɔn sɛ saa a menom aduro no nyinaa no na aduro no nso ɛsingnolize ma ma wodie mu kyɛ sɛ ɛ ɛ ɛ oo mentumi nka nhyira nka Nyame manhu deɛ yɛyɛ ne sɛ mede nye me yɛ a Awurade akyɛ me baby girl no nti aduro no deɛ mea sɛ magye bi koraa metɔn magye bi sɛ deɛ mea na esi me so a metɔn waka bɛyɛ 4 months na wanya 2 years. Oh, good. Okay. Enti abrabɔ mu, ɛdeɛn na obi de ayɛ wo a wobɛka sɛ wontumi mfa nkyɛ nipa no, wo werɛ ntumi mfi da? Ɛdeɛn na obi de ayɛ wo Oh. a ayɛ wo ya paa? Wo sɛ me woka me a meka obi no nti no memfa obi asɛm nhyɛ me mu. Enti mete hɔ no mentumi nka sɛ nipa sei asɛ but nipa baako pɛ bi a ɔno deɛ ɔka me meka no bi but still ɛda so hyɛ me mu. Mentumi mmɔ ne din but ɔno ɔnim ne ho. Ɔde asɛm bi too me so a ɔne me anni no yie nti mentumi mfa nkyɛ no da. Ɛyɛ hwan a? Hmm, ɛyɛ M-O-N-A. Ɛyɛ hwan a? Joyce Boakye, ɛyɛ hwan? Memmɔ Mona Gucci. Ɔno no no, ɔno n'asɛm deɛ, mentumi mfa nkyɛ no da. Wotena ase, mebie m'ano ka kyerɛ wo sɛ mempɛ sɛ mete saa din Ɛno nti na me nso me spell ama wo na wo nso wo se menka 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 no. Me spell wo se menka. Me nso mese nipa no deɛ mentumi mmɔ ne Enti din. na Wo se kyerɛ ɛyɛ sɛ hwan deɛ a? social media yɛka fa wo ho sɛ wontumi mfa bɔne nkyɛ no, na kyerɛ sɛ ɛyɛ ampa. Meka no bebrebe na ayɛ ase nti wonte kasa. Ɛdeɛ no, Mese! Nyankopɔn a yɛsom no koraa no, yɛyɛ yɛyɛ mfomsoɔ a, ɔtumi de kyɛ yɛn. How many years ni a obi wo ne girl no bɛko a anaasɛ wo ne no bɛpere so a, how many years? Okay, Ewiase wɔn a biribiara wɔfom tumi me si. nyinaa no, mede akyɛ o. Okay. Wɔn a me nso mefom wɔn nyinaa, menim sɛ Awurade nti wɔde akyɛ. Okay. But wonim deɛ nti a saa girl no mesɛ memfa nkyɛ no no? A ɔse Nyankopɔn koraa deɛ bɔne kyɛ. Awurade ɔde yɛn nyinaa bɔne akyɛ, but ɔbonsam koraa ɔmfa nkyɛɛ no. Okay. Eti But saa na I me don't nso think memfa sɛ ɔyɛ nkyɛɛ no. girl, ɔyɛ woman. Ah, ɔyɛ woman I think ampa ma, that I'm she sorry. have so many four children and now she's Sɛ ɔyɛ she's ɔbaa no nti she's na meka sɛ older ɔyɛ than girl no, us. but ɔyɛ Yɛn a woman. yɛte and Ɔyɛ apart from granny. me papa ɔyɛ Ɔyɛ dɛn? granny. Mepakyɛw yɛbɛsan aba wo so. Meda wo ase. Me papa, pakyɛw adaro ma brɛ mu kakra ma yɛn na Joyce Oh, deɛ. okay, yɛbɛkyia ahwɛfoɔ nyinaa. Deɛ yɛn me nuabaa no ka no, fine, wobɛtumi ayɛ ɔbɔne bebree a wobɛtumi adecide sɛ womfa nkyɛ no ba sɛdeɛ waka ne nsɛm nyinaa, ɔbɔ Kristo din, ɔbɔ mpayɛ, wɔka biribiara no, aka no adeɛ baako because ɛwɔ sɛ ɔde kyɛ. Watumi anya biribi de aka n'asɛm sɛ Yesu Nyankopɔn wamfa bonsam bɔne ankyɛ. Ɛnte saa. So many opportunity a Onyankopɔn de ma abonsam no, nka bi a nka nipa naa ne n'anya asɛm no koraa no, nka wode akyɛ no dadaada because Bible wakɔtu Bible bebree. Bible si sɛ obi fom wo a, wokɔ ne nkyɛn na kɔka kyerɛ no sɛ, me nua, deɛ ɔyɛ yie anyɛ yie. Wampene a, fa obi foforɔ yɛ dɛ ɛka wo ho. Aka me sakyera ne kakra, menya nsakyera Aha, nwie. nti Aha. nti Nti na sɛ wonya mfa Nyame no. Wonya Mafa nsakra Nyame nwie. no, No. but menyɛ perfect. Madam, ɛdɛ Na nya sɛ wonya mfa ne nsunsuansoɔ nwie kakra yi. wɔ hɔ. Daabi. So, Wonya enti nsakyerɛ nwie yɛ. Saa. Because sɛ sɛnea wo kasa ne wo ne yɛ koraa kyerɛ sɛ yɛdi agorɔ a bɛtumi akeka yɛ ti abɔ mu wɔ ha sisi. Ba sɛdeɛ ɔsi Na ka yɛ ase, ti Bible pɛ sɛ ka ɔkyerɛ sɛ nti woyɛ mpaebɔ kyɛɛ me. Oh, na sɛ me deɛ meyɛ. Woyɛ. Meyɛ paa. Sɛdeɛ woka Wa ne Bible mehwɛfoɔ no deɛ woka adeɛ Bible, woka mpaebɔ ɛne sɛdeɛ wobɔ mpaeɛ no na but ɛnyɛ den sɛ Yesu ka kyerɛ obi sɛ wayɛ ne nyinaa ba kɔ na kɔtɔn deɛ wowɔ nyinaa ne fa ma hiafoɔ ne bɛdi m'akyi. Ɛnti sɛ wo deɛ naka kakra, wate aseɛ? Dabi, ɔno deɛ, ɔno deɛ gye akyi deɛ, ɔno yɛ yɛ ɔno nka ne deɛ ba wo na waka wo deɛ ɛne ahunu sɛ Ɛ ɛ involve GH mu because GH GH deɛ Enti Yesu yɛn asɛm nyinaa na nim sɛ ɔkaeɛ n'ani no. yɛ den bɛn sɛ ne deɛ ne yɛ kakra papa mi ntwa wa no ne deɛ Sɛ ne yɛ mede me kakra ho kyɛn fi ne wo bi deɛ. bɔle no. Sɛ mede me ho fi ne bi bɔle no. Ɛma so da wɔ Yesu di. Mede me bɔle. Papa mpakyɛ ɔtɔ so. Ɔho ne nsɛm na ɔka no, metie bi na ɛyɛ me dɛ paa yie. Ɛyɛ fine, ewiase ne kwan sɛ ɔma obi si so, but bɔne fakyɛ yɛ sɛ adeɛ a obi bɛka sɛ wɔbɛka biara na wobɛ reply no a Ɔfa ɛde but wobɛkɔ asɛm bi akyi. ɛyɛ o. Asɛm Of bi ɛyɛ. course, Sɛ of wotumi ka course. sɛ wakɔ wie adeɛ mewɔ video no. Fa video ne bra nso a bɛyɛ 3 years no, fa video ne ba. But Ɛbɛsɛ ɛno na no ɛhyehyɛ nkurɔfoɔ bi tirim sɛ ɛyɛ nokorɛ. Sɛ asɛm bi wɔ hɔ a ɛte akoma o. Ɛyɛ nokorɛ, but Ei, ɛno no na wonim yɛ Sɛ biribi. that time no nso so, papa mpakyɛ mi ntwa wa no ani die mu a, that time so no wadamfo no, Ne wo ne na madam ɛkɔ ɔka sɛ wo ɔyɛ ne na madamfo ɛkɔ na a ɛyɛ ɛba. me ya. Me ne ne kɔ hefa na ɛba hefa? Sister, me ne ne di agorɔ da bɛn? Mewɔ me kum ase na ɔfrɛ me wɔ ne show so, ɛno ano no nyɛ madamfo. Woka sɛ meyɛ adam, me ne ne yɛ adamfo, mebɛka sɛ me ne ne yɛ adamfoɔ bi a nneɛma bi wɔ hɔ koraa ɛwɔ ne ho koraa a me ne no ayɛ bi pɛn. Mempɛ saa. Wompɛ saa. Dabi. Nti wompɛ saa no, hwan na woka kyerɛ no? Me na yɛ ase mempɛ saa sɛ ɔbɛka sɛ madamfo no. I don't like that. Ah. Nipa bɛyɛ de. Papa tɔtɔ aso na yɛmmra Miss Shorty so na afei yɛmmra Nsɛm GH so. no ɛyɛ, but sɛdeɛ ɔbɛka no biara no, deɛ ɔbɛgye adi bɛgye adi, deɛ ɔnye ne nyini. Oh. So the best thing is sɛ wobɛtwa so. Bitwa so, yes. Sɛ ɛbɛtumi a, frɛ no na ka Hwan a? kyerɛ no sɛ Nice one. deɛ wofin sɛ wo ne no ayɛ Wo ne aka ne no. nya Ɔnyɛ wo ne da. ne wɔ problem a montumi Ɛne deɛ wontumi fa forget. nkyɛ da no. Asɛm wei deɛ mini Joyce mu so Forget, wɔnyɛ da. forget, forget, Ɛyɛ nokorɛ forget sɛ it. meba meba ebi a wokɔda adwene ho a wɔho sɛ sɛdeɛ wobɔ Yesu Mrs. obi a wɔtie Asɛm bi yɛ ani ɔsɛ. agye sɛ a maame nim Nyankopɔn, wɔnim Yesu, wɔnim kwae a ɛbɛfa so a ɛbɛkɔ Yesu nkyɛn, but aka w'adeɛ baako, wate aseɛ? Aka w'adeɛ baako pɛ. Oh no, the fight out. I'm about to patch her. What the fuck? Girl, you grill. Ha, there's something wrong. Very critical. Ha. Joyce, Joyce, biribiara yɛ okay. Biribiara yɛ fine. Biribiara yɛ fine. Nka me me ma ne rap afa sister no ho sisi a nso Saa magyae. ho. Wode ɛnna gyae. wobɛtwa nnwom nyinaa fa Anaa? But she's a very nice person and then ewiase nipa bi eni wa mfomsoɔ eni ne ho so mi soso sɛ sɛnea papa ka no, ɛdeɛn a wiase deɛ ne yɛgyeɛ yɛne bebree na ɛhyɛ afe n'ase o, nanso ɛne hwɛ w'ani ɛhwɛ bebree a wohu wɔn medɔfo nti nkosi nahe. Ɛna ne bɛtwe manso a. O dabi, na manso deɛ, ɔka sɛ yɛtwe manso ayɛ sɛ obi a da biara yɛko ntɔkwa ne no, ɔno koraa mehu no, ɔnyɛ madam bɛyɛ 3 years ni koraa, mentee hwee, me ne ne nkasae, ɔnka m'asɛm, nso menka n'asɛm gye But ɛtɔ sɛ da a wotumi didi n'atɛm dodo. Oh yes, sɛ mebu fu a na na sɛ kyerɛ sɛ obi de wo bu fu a m'asɛm nipa akɔ ne ne te so ne a baabi a wɔredwen ne ho, ne bu fu a kyerɛ sɛ wowɔ hɔ a na dabi ɛte fa still so na a mekae. Wowɔ hɔ a na sɛ wokae na ɛte fa Mehwɛ me so ne a ne messages na mehwɛ sɛdeɛ ɔsi de yɛ Mesrɛ me ni na mepakyɛ wada roma ɛbɛsan aba wo so. Mesrɛ ni, mepakyɛ brɛm seconds ma yɛ ne yɛntwa yɛ ho nkɔmmra na yɛmmra sisters. Memfa afiri kɛseɛ so ne yɛnkyi ahwɛfoɔ a Nyame yɛhwɛ nhyira wo. baabi biara, obi ahwɛ yi bia, Nyame nhyira wo na yɛmmɔ obi biara ɛyɛ Merry Christmas. Sister patwɛ Yes, ne deɛ mu no darling. membra ne so wɔ asɛm kakra a wokaa, mempeke one two bi na mepɛ bisa wo. Nyankopɔn wohu sɛ wobɔ mpaeɛ wie a, yɛwɔ word bi a yɛyi so, ɔse Agya a wowɔ soro, wodi ne ho ho nte ntew. Aha, okay, na sɛ wonim w'ahenni mmra, nea ɔpɛnya wɔ asase so sɛdeɛ ɛyɛ wɔ soro. Ma yɛde aduane afei yɛfom soɔ kyerɛ yɛn sɛdeɛ yɛde kyɛ wɔn a wɔfom nti yɛn. waa wose ɛhɔ last one wose dɛn? Ɔmfa yɛfom soɔ nkyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde kyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. Nti adɛn nti na wontumi fa nkyɛ? Ma menka asɛm bi nso nkyerɛ wo. Time no a na ɛyi Israelfoɔ ɛwɔ Misri mu no, Nyankopɔn, Misrimufoɔ ɛtɔɔ Israelfoɔ so werɛ no, Nyankopɔn yɛ dɛn? Ɔtua wɔn ka. Nti ɛtɔ de Nyankopɔn ne bo fu. Ɛnyɛ baabiara na Nyame de kyɛ o. Nyankopɔn ɛtorɔ bo ha ne bo fu, but ɛsɛ sɛ wohu sɛ yɛyɛ nnipa dasani. Sɛnea wowɔ afom obi no, ɛsɛ sɛ wo nso wode kyɛ obi sɛdeɛ onya obi nso de bɛkyɛ. Mede akyɛ wode bebree. Akyɛ wo kasa mu no, wokaa sɛ obi a wafom no, wosrɛ sɛ obi a wafom no, ɔno nso mfa nkyɛ wo, na wowo mfa nkyɛ no, ɛbɛyɛ dɛn na wobɔ mpaeɛ a nti wogye di sɛ ɛbɛkɔ ɔsoro ahemman mu? Oh, kɔ deɛ, ɛbɛkɔ paa. Ɛnkɔ da. Ɛbɛkɔ. Na menka Ɛbɛkɔ. nkyerɛ wo. Ah, sister, ɛnkɔ sɛn? Me no na ɛte fie. Da ɛnkɔ. Wohu ni sɛ ɛyɛ o. Hwɛ, sometimes forgive ɛyɛ very good. Waa kora wode nneɛma kyɛ a, waa wabrabɔ no, you feel free, you feel comfortable. Wo ne obi ani grudge, wo nam a wotumi sɛ wo body ni yɛ fresh, biribi a ɛbɛkɔ wo biribi ayɛ frɔmfrɔmfrɔmfrɔm. Na wo ne sɛdeɛ woka sɛ wo ne Mona yɛ sister ɛwɔ issue yi, woyɛ biribi ketewa bi kyɛ sɛ obi flash wo koraa na dabi abɛyɛ twan sɛ chewing gum. Hwan a sɛ sɛ obi flash sɛ sɛn? Te nti sɛ ase bi a ɛte hɔ no ase. Obi ketewa bi, obi ka mo na asɛm koraa na wonya ya n sɛ yɛte yɛ yɛbɔ wonya Oh. wobɔ blows ama wɔho. Nti yɛserɛ wo, ewiase mu wode biribi asɛm kyɛ a, womfa ahwɛ nkyɛn. Na nipa yi a mote a mopa akyɛw ma no, waka sɛ ɔpa makyɛw No, deɛ. no, yɛmpa akyɛw mmɔ obi, but w'anum asɛm ɛna meka bi akyerɛ wo. Abrabɔ no, wopɛ sɛ wondi yie, gyina wo so. Wopɛ sɛ wonyɛ yie wɔ abrabɔ mu na wo biribiara ntoto forɔforɔ a, ɛgyina wo so. Hwɛ, woka asɛm bi sɛ wakoma mu no, wo ne obiara nni asɛm ɛka nipa baako. Adɛn na wontumi mfa nkyɛ Akɔ me sis? ho ntia. Hwɛ, ebia Ɛma me lose nneɛma bi a na me expect sɛ me lose. Sister, yɛsɛ etua ɔnyɔnko ho a, etua dua mu. Sɛbesɛbe na yɛ a so wotua mu, yɛ sure sɛ nipa bi wɔ wiase a waka wontumi nka ne ha, but wakoma mu no nim sɛ, ah, nipa wei deɛ, me entertain wɔ me life mu da. But Yɛwɔ bi saa ɛyɛ a wɔ hɔ. Mesan dwene ho sɛ wiase yɛn nsa hwee. Menim sa yɛn nsa hwee na sɛ Nnipa menim sɛ bebree mɛtumi awu, obiara offend me. bɛtumi awu. Trust me, but asɛm wei de bia mma mehwɛ me a ɔbɛka paa. Mehu ne sɛ ewiase biribi atumi si. Ɛna a yɛahyia yi, Nyame wɔmfa sa ama wo, but ɛkyena anaa yɛfiri ha kɔ yi a, biribiara bɛtumi asan ato yɛn, mene wo mmienu anaasɛ yɛn a yɛte yɛn mu bia. Yɛ Nyame n'adom ara kwa ɛna ɔhwɛ yɛ so. Ɛti wo ne nipa naa bɛtwe akɔsi sɛ Dada bi na esi a na mede me kyɛ no problem mafa baako nkyɛ ne no sɛ ɔyɛ ma mesrɛ ɔnyɛ me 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 hwee. Problem baako ne sɛ nipa no ɛtɔ da wɔ hɔ a wɔnka no ɛna wɔka no ɛtumi te fa so a wɔhwɛ a na sɛ ɛte fa so a na wasan akɔdidi n'atɛm. Ɛno no mehu ne sɛ asɛ I mean, ɛno kyerɛ sɛ wonim Nyame, ɛnyɛ sɛ kyerɛ sɛ wonim Nyame. Ah, sister, waka word bi wɔ ha ma me bu kura yɛ afu. Be careful. Jealous no, tie, jealous na woka no sɛ mɛ jealous obi a, ah, sister, how nipa bi a mɛ jealous no we, oh, na me nyɛ ayi comparison wɔ ha. Mpatwa, I'm sorry, me age ekura me no ɛne ne age no, sɛ meka sɛ mekɔ akɔ jealous na meyɛ useless. Hey. Wɔho wɔn sɛ Hey, dabi abusuafo. Dabi, nyɛ sɛ bi a mede me asɛm a meka meka ma mea me ho. Ɛnyɛ me ti pɛn no, wɔanyi no ɔba wiase gyaa me. Baabi a wakɔ akɔduru me nkɔɔ bi. Ɔno ɔyɛ lawyer ne ho ahoa nyinaa, sister. Enti deɛ enti nti na nipa sɛ wei wo ne ne wokɔ twema wokɔ nso. jealous no a na wɔ na wonim nyansa But deɛ anaasɛ woyɛ wo no no, deɛ obi woyɛ wɔ biara w'abrabɔ kyerɛ sɛ mu wo no jealous no. Ɛnsi da. Ɛyɛ abufuo nim the difference between abufuo ne jealous na yes, yɛwɔ wonim difference between abufuo ne jealous Yɛntwa yɛn ho anaa? mmra. Joyce, Yes, madam. Sɛ woka saa nsɛm wei nyinaa na sɛ woanyɛ nyinasoɔ papa biara deɛ a, deɛ wɔhwɛ wo no ɛbɛkasa no akyerɛ sɛ nipa no ɛyɛ jealousy a na wo jealousy no, because mmaa yɛwɔ saa adeɛ no wɔ yɛn ho. Yɛhwɛ na ebi a yɛne obi nam na ne ho ɔfɛ kye yɛn kakra, anaasɛ ebi a nipa no wɔ ahonyadeɛ kakra kye yɛn a, jealousy tumi bɛtena yɛn mu. ɛma yɛne yɛko tia saa nipa no. Nti mehu ne sɛ ebia saa su no bi ɛna ɛte wo mu a ɛma wode wode kyiri Mona anaa wode kyiri saa nipa no. Na yes, nsɛm bi ku me na mentumi nka, wahu, ɛhyehyɛ me ho. But ɛm sɛ sɛdeɛ mo nyinaa mode ahyɛ mo tirim sɛ ebia me jealous ne ho ahwan, sɛbe sɛbe ne ho nyɛ fɛ nkyɛn me. Megyina hɔ paa, ɔno ankasa ɔyɛ aware sɛ meyɛ kama kyɛn no. Na deɛ nti a me ne sister no retwe no ɛne sɛ, ɔmaa nipa bi a na ɔfeedi me, tua me rent, hwɛ me, nipa titiriw bi firi me life mu. Nti wo ne me na ɔne me anya asɛm koraa na ɔne me nko ɛ. Wotumi kɔfa nipa no pictures bɛtoto social media ma bloggers twerɛ ne ho nsɛm gu n'anim ase. Na Nipa mete bɛn no Agyenka no? no. Oh, ɔyɛ nipa kɛseɛ bi, mentumi mmɔ ne din. Oh, okay. Na mete East Legon, nipa no na na ɛrɛnte biribi ama me, Agyenka no hɔ. Oh, okay. Ɔma afei deɛ rent no bɛbɔɔ me so ma metu kɔtenaa Kasoa. Sister, na ɛnyɛ bɛtɛɛ ma me. Enti sɛ meka sɛ mentumi mfa nkyɛ no a, ɛnyɛ mea. Okay. Sɛbe sɛbe, ebia one day, one day, one day bi no, Awurade nti no, mɛgyaa mu because ewiase yɛde kɔ he? Na mmom no sɛ meda sɔre na mekae sɛdeɛ na me, me live me life, ɛne sɛdeɛ na mesi ne nipa no te, na nipa da sɛ nim adamfo nti, Ɛnyɛ, meka sɛ m'adamfo koraa no a, meka no sɛn? Wabɛyɛ social media nipa nti mɛka no sɛ m'adamfo na wabɛsɛe hɔ. Sister. Wonsusu sɛ wo nso so that time no wo nso wotumi woyɛɛ no adeɛ bi ma ɛyɛɛ no ya na ɔno Ɛdeɛn na nso pay wo meyɛeɛ? back? Ɛdeɛn na meyɛeɛ? Okay. Ɔmmɛka ɛ. Ɛdeɛn na meyɛeɛ? Deɛ ɛde ntɔkwa no nyinaa baeɛ ara ne sɛ wɔkaa sɛ wɔ video bi a yɛse mafa candle. Ɛna mese o memfaa candle. Ɛna ɔyɛ saa, momfa video no mmra. Ɛna Ɔ ɔstartee ɔde sɛ video baa sɛ ɔkyerɛkyerɛ me. woayɛ dɛn? Ɔse yɛse makɔfa candle bi. Candle wo kɔ yɛɛ dɛ wode candle candle yɛtɔ ne sɛn yi Sister wode kɔ yɛɛ dɛ. Ɛwa atwa me mpɛ sɛ mɛkɔ hɔ party bi a nana aba mo yɛ bi mekɔ yɛ yɛnyɛ madamfo ne ɔmo ayomfuo bi ɛnam obi so na mekɔɔ bi nti yɛfiri hɔ no sɛ yɛ makɔ bi no nko adeɛ ɛne ɛkyɛ sɛ ɔbɛha Wohwɛ me. that time no ne ɛne ɛnnɛ a Nyame asɛ ogu so rehyira wo Nyame mma wo asiw dada mu. Ao amen Adɛn nti na because. wontumi mfa nkyɛ Anaa still wontumi wonnya nipa titiriw no biom ma ne nsɔ wo mu anaasɛ deɛn? Na me ba ne papa no ɔyɛ small game o. Saa wahu. Me ba ne papa no ɔyɛ politician. Oh okay. Ɛnti na kyerɛ Enti sɛ na wonni haw. atamfo nim sɛ wɔn bɛtu wei afiri hɔ ama mayɛ mmɔbɔ. Okay. Na Awurade nso ama nipa a ɔkyɛn obi ayɛ dɛn? Asa abɛhyɛ anan. Enti wiase no, sɛ wo ne obi na na wofii sɛ wobɛsɛe no a, wahu. Hu no sɛ nipa bi wɔ hɔ a, yɛsɛe no a ɛnsɛe. But wo ba ne papa no, wa waa na wakɔfa aba. Asɛ wokeka ne ho nsɛm dodo. Cos asɛ baabi a bɛkɔ interview biaa ɛna wɔnhwɛ wo ba no oo Menkaa ɛna saa da. nsɛm no oo asɛ Menkaa nsɛm no saa da. but wo wo Menkaa no wo saa nsɛm no a da. wo wo kɔ Zion Felix wo se ɛna dɛn Zion dɛn. Felix deɛ ma mekɔɔ hɔ no ɛno ɛyɛ Zion ɔkaa sɛ ɔbɛware me ɔbɛyɛ me good na me so me ba ne papa ɔyɛ like ɔwɔ sika kyɛn no ɛna yɛ brushing Wo off se wɔnhyɛ menkaa da no nhwɛ akwadaa no saa na Daabi wa me grante se grante interviews ɔmo se bebree. nipa no busaa me sɛ na me ba ne papa yɛwaree anaa Okay. ɛna me so oo daabi na ɔse deɛ nti Joyce ebia wo na w'ani adin bi wode kɔɔ ne so ne ma na me so oo daabi na mmom no ɔno nso no Ayɛ sɛ ne kasa ne ne sika Wo ne nti wo no. ba ne papa ntam te sɛn? Ɛyɛ cool. Seesei de Nyame adom biribi ayɛ cool. Na deɛ nti a ɛma mebɛkaa n'asɛm ne sɛ, nipa no bisa me sɛ yɛanware no, ɛna mekyerɛ mu sɛ oh daabi. But ofii sɛ bi a fault no firi me, na me nso daabi, ne sika no, ne sika nti no ayɛ sɛ ɔma menya ahotɔ. Aha sɛ ɔde sika, ne sika no rehyɛ me so, asɛ sika nti o use me, asɛ o control me. Ɛba saa a, menni ahotɔ, ɛna ama Asɛ ayɛ sei ne sei no but problem biaa ni hɔ. But ɛsɛ sɛ wode kyɛ saa nipa no a wɔyɛ wo bɔne no. Oh Because mede Nyankopɔn bɛkyɛ. adom no woatumi akɔhyia nipa titiriw bi ne no awo na wasiw wasiw dada mu deɛ kyɛn saa a, ɛsɛ sɛ wotumi Sɛ de kyɛ nipa Nyame no. adom me mewɔ shop wɔ ayi East Legon Hills kwan no so Nana Okay. kurom Melcom no Okay. akyi hɔ. Okay. Metontɔn nwi, tontɔn jewels, Okay. metontɔn biribiaa bi, girls girls nneɛma nneɛma, ntaadeɛ ne mpaboa pɛ na mentɔn, mewɔ bags. Okay. Wowɔ bags nti yɛnyɛ no dɛn? Nti me bɛ mɛ sponsor wo. Ɛne wo nwi nyina efi na ɛkɔ deɛ ɔbɛ program ma wo tiri nwi ne wo bags deɛ. Mesrɛ hair mama ɔnyɛ me bɔne. Hair mama me a mɛgye wafiri ne nsam ɔse sɛn hwɛ. Joyce ɛba sɛ Ɔna mɛsa yɛ aba sɛ yɛ hɔ agorɔ nyame nko ara forget it. ɔnhyira Nipa wo. yɛ a mese mefa nkyɛ no ewiase yɛde kɔ he. Yɛde kɔ he. Matwa so but just sɛ wotena ase na wokaakae because ebi a saa time no promises bi ebi a biribi bi a na nka me nsa bɛka. Ao sister yɛ Ɛnyɛ hwee mentumi nka ɛnɛ ne yi ɛnɛ nyinaa. ɛnɛ yi wanya deɛ ebi a that Mentumi time nka nso ne nka wonni nyinaa. wiase. Na Fa menni hyɛ wo wiase na na tirim mekɔ he ewiase obua na mewɔ wiase ɔno na na wɔ was wiase. ɔno na wadi nkwaseasɛm a wadi agu na mewɔ wiase paa nka menkɔ baabiaa. GH, Mrs. Mepakyɛw wadaroma Stella. brɛ mu ma meɛ Um, wadaroma. wahu sɛ Joyce asɛm a wɔka yi, mayɛ dinn a Yeah. woyɛ ɔmfa nkyɛ ɔmfa nkyɛ no. Da biara meka sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom na obi Ba didi wonim wa. sɛ wo ho ɔfɛ paa. Meda ase. You look so beautiful kyɛ Thank sɛ you. body ne deɛ Thank ɛsɛ you. ei ɛnan papa bi biribiara papa kyɛ sɛ wo ho ɔfɛ paa Thank you. serious. Thank you, Serious Stella. o. Meda ase. Meda Yeah. ase paa. Uh, prior to Joyce asɛm a wɔka no, ɔn sɛ nsɛm no bi wɔ hɔnom, ɔn sɛ kakra bi no wabɔ me din, wo so Yeah. GH wɔ secretary, me ho wom, menim bi, Okay. me, me, I mean, me feeli bi, and as at that time no, na ɔn sɛ ɔka sɛ meyɛ ne bibi bibi bi, wantumi anka ade korɔ. Yeah. I had to be there for her back door. Na ɔntumi nka me from saa nneɛma nkakra nkakra. Ɔhema Fertile Home asɛm a wɔka sɛ yɛboro Joyce nnua sɛ wɔn wo, ɛna mesɛ medeɛ menim obi a yɛde no kɔ aduro so sɛ wɔn wo a mema kyerɛ no Ɔhema Fertile Home a nipa na wo. Na one thing a menim about Ɔhema Fertile Home ne sɛ wɔde aduro aka wɔ wie no, mpaebɔ a wɔde bɛtae w'akyi no sisa yɛ ɛno nko. Enti Joyce nso na wonim sɛ ɔte osuro adeɛ kenken kwa, ɔmo bɔ ne hanya a back door na wɔ su. Ɛna gh ɛsɛ paa sɛ ma sister yi kan yɛ ba mu a, ɛnam sɛ sis fa kɔ wo nkotodwe anim na afei kɔ Ɔhema Fertile Home hɔ, biribiara bɛyɛ okay. Mentumi nhaha m'ani a nipa dodoɔ a mede ɔmo akɔ Ɔhema Fertile ɔbɛbu I know 50. Mɛho ne nyinaa wɔ TikTok. Me minya ɛyi tube blockage, nti wohwɛ me ba panyin ne deɛ odi m'akyi ne ntam a, ɔmo intervals ne yɛ 6 to 7 years. Nso mi ne mi kunu nɛte, my husband doesn't have a problem. Saa na problem ne yɛ me ne ma nya tube blockage. Ɛho sɛ sometimes we will be like, ma wo da ɛne mi ni problem. Wei nso bɛka sɛ me deɛ ma wo da mi ni problem, you understand? Nti later on na me kɔ kɔma Ɔhema randomly na me come across Ɔhema na neɛ me kɔ no nneɛma Ɔhema de maa mi yɛ firi mi tubes mu firi yɛ. Afei mi sɛ Ɔhema abɛgye waduro na afei anyanyam anyanyam na ɛyɛ adɔɔso. Mi nso mi nyɛ wadwo sɛ mɛwo bebree saa. Nti Ɔhema Fertile Home na Joyce ka deɛ mea na mi introduce no to Ɔhema na Nyame adom a wɔnyɛ ti gelengelen di n'akyi a Ɛnyɛ easy o. ɔde dɛ bi twatwa ne ɛmo nsa ma by yi heart. deɛ ɛne ɛnyɛ easy pɔ paa. Na prior to ne nsɛm a wɔka yi Ɔsɛ ɔmaame anaasɛ ɔsɛ ɔpapa? Wɔsɛ hwan? Wo deɛ Ɔsɛ wankasa. ɔpapa. Ɔsɛ ɔpapa, ɛne Ne ba ne sɛ ne papa paa. Ah, very humble. Kɔyɛ sɛ ha baako yɛ 10K. Jesu Kristo, me ho dwo me ne papa meyɛ cool. Ne papa ɔte sɛ hwan? Ɔte Saa sɛ wɔ. India mi. Saa wɔ ho. Asoa sɛ papa. wonyɛ na ɔpapa so nyɛ. Jesus. Ɛne ɛno Ne ba ano no no. nso deɛ ɔhu Yesu di mpo da bɔkɔɔ. Saa wɔ ho. Saa na ɛteɛ o. Saa na teɛ. Saa na ɛteɛ. Maame Patro, ɛto aso. Nti Joyce asɛm a ɔka sɛ ɔntumi mfa bɔne ne nkyɛn, like I'm saying, ne nsɛm no bi si m'anim. Mr. Yɛ asɛm bi wɔ hɔnom a ɛyya. Ɛyia, okay. Ɛyya san sɛ saa mmerɛ no menim nipa a na ɔwɔ Joyce abrabɔ mu, ɛne ebi a wode w'ani bubu toto a mpɛmpɛnsoɔ a bi anka waduru na onipa baako anum asɛm ɛnɛ sɛ anum asɛm no koraa yɛ nokora a, ɛnɛ nka yɛayɛ mmaa yi yɛkata yɛn ho akyi. Meda bia mekasa adamfoɔ bi a mene ne yɛ adamfoɔ twam social media foɔ nyinaa nim ɛba a mene ne gegegege yɛ ntam no, still mentumi mfa asɛm anaa biribi a ɛbɛtumi de no akɔ jail ɛma abɔnten because makae yɛ nna papa da. Enti sɛ mpo sɛ ade no Joyce yɛyɛ koraa anka kae sɛ ɔyɛ ɔbaa na ka mpɛ sɛ ade no wanyɛ, wotena ase nwene wo tiri mu ne wo nse mu ɛka sɛ ɔbaa fɛfɛɛfɛ si yɛwie adeɛ abere a wɔnwie ayɛ na bɛrima bɛn ɛna ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛ associate ne ho with ɔbaa korɔmfoɔ? Ɔbaa korɔmfoɔ. Enti ɛbaa ne sa nipa no firi n'abrabɔ mu, ɔhwɛ nneɛma a na nka within the shortest possible time nipa no bɛtumi ayɛ ama no ɛne mpɛmpɛnso. Ebi a meme da bi a meka sɛ mehwɛ Joyce a n'ani ɛden, lady ne sɛte girl ne back, ɔde Joyce kɔ 5 years behind, 5 years behind. Na afei wɔsɛ Joyce a obi a wɔde aniaden aba Akra, sister yɛ wɔsan sesa ne nneɛma kɔ n'akyi ɛsan kɔ tena ase ɛnyɛ n'ani na ɛden a. Nti yɛn na sometimes fa kyɛ no bi wɔ hɔnom a sɛ ya emu oduru na sɛdeɛ ɔno aka yɛn no, mo yɛn ma ne time. Maybe time will heal her. Ebi a na yɛka ebi do obɛnya sika sɛ tam na ɔnkɔ kae nneɛma a na nipa no koraa But me bɛyɛ nso ama me no. susu sɛ that time na ɔka no, ɔni shop, ɔni sɛbisɛbi table koraa wɔtɔn gari ne esikyire wɔ so o. Eti sɛ wɔkɔ n'akyi na ɔba n'anim ɛnɛ yi a, ohun ne sɛ anaa mi hu ne sɛ Nyame Na wayɛ yɛ asena deɛ mewɔ kyɛn saa ɔdɔ ma no. na ɔdɔ no Tie. ɛdɛ dabi. One thing so koraa ne sɛ nipa titiri sɛ yɛ wabɛfɔle na me so ma fɔle ne nyɛ easy. Ɛsɛ sɛ sie deɛ ɔne na wo soso ma Ɛna- fɔle a wabiebie shops ne adeɛ ama wa, so No, you don't have do. you need to be appreciated. Ɛna sɛ sɛ yɛ You need to be da bia me appreciated. me Anaa, meka yeah. no meka sɛ wahu sɛ obiara ɛɛbɔ bra a onim deɛ waplan ato n'anim the next year. Okay, sweetest. Anaasɛ- Patro so ma me meba. Abusua, me pamocho yɛ numbers no ɛna ɛda wo screen anim no. Bɔ mmɔden ana frɛ na fa wadwenkyerɛ fa brɛ yɛn. Ai, Joyce ɛna wopɛ sɛ obisa n'asɛm a, Ɔhema Fertile Fertile Home. Ɔno nso so ɛ wopɛ awo a, mesrɛ adanseɛ deɛ mehu bebree ɛwɔ TikTok no so, ɛnyɛ agodie. Ɛno nti mepakyɛw fa wadwenkyerɛ fa bra, na mmom yɛ WhatsApp number no ɛna ɛyɛ last number 47 fafa so fa brɛ. Number na last number yɛ 25 no, mehyɛ ataareɛ kɔkɔɔ da ho no, frɛ na fa wadwenkyerɛ ɛbra sɛ spakyɛw. Nti metwa ne short because yɛmmerɛ no nti mete Joyce ase. I will suggest sɛ yɛngyae no na mmerɛ ɛnheal no. Me, because of Joyce, saa nipa a yɛka no asɛm yi, me ne ne nya issue. She, Joyce, is the reason why me ne lady no ko yɛ. Oh yes. Joyce is the reason. Me ne me kunu ada ahomakye bi bɛfrɛfrɛ me bɛtɛstee me, GH bra na yɛnkɔgu Joyce anim ase. Joyce nso mekae first day a mehuu no was Rev. Ɔbɔfoɔ yere birthday ase. Me koraa mesɛ gyama nkurɔfoɔ de me ho nsɛm brɛ wo. Papa! Saa wɔ ho. Papa! Ɛso woanyɛ Wahu biaa o. sɛ ebi wɔ hɔnom a wɔ Wobɛtumi hɔnom a na abobɔ bi akyerɛ me? Wo deɛ mɛte bɔ mmienu pɛ dabi kyerɛ me. Esther yɛ dabi Bɔ mmienu Esther pɛ. yɛ Bɔ mmienu mempɛ pɛ. sɛ Na na wɔn se mayɛ dɛn? mempɛ sɛ mmerɛ bɛkɔ n'akyi. Okay. Wate Na aseɛ? na wɔn se mayɛ Yɛ dɛn? moving on wɔ abrabɔ mu a, yɛ moving Abrabɔ on. mu. Eh, obi a na me ne no yɛ adwuma paa nim sɛ nipa de wo ho asɛm baa bebree na Saa mamfi. wɔ ho. Oh yes. Because sɛ metena radio so anaa TV so a, sɛdeɛ mɛsi afire no. Enti na wosusu sɛ saa no, ɛyɛ a na ɛyɛ ɔtan anaasɛ Ɛyɛ ɛyɛ deɛ? ɔtan. Ɛna susu ampa ara sɛ me ne Joyce nam. Mepakyɛw so ma me anidie mu a. Hello. Hello maame, good Hi, evening o. good evening. Merry Christmas to you all. Wo ne abusua no Oh, nyinaa. thank you, thank you, thank you maame, thank you. Mpakyɛw Mpakyɛw wo din ne Nyame baabi a mo. wofirifiri. Ah, mekasa firi Nana Kurom Estate, Yo. East Legon Hills, Okay. yeah. Eh, me, yeah. Me nua baa n'asɛm no a ɔreka no, maame, ha, asɛm no a ɔreka no, mesrɛ mo, momma no mmerɛ. Yo. Te sɛ deɛ me sister tuntum no reka no. Mepakyɛw yo. Because abrabɔ no a ɛbɔ no, me, ebi ato me. Ne obi a me mede no akɔ adwuma mu na me yere awo na yɛayi m'adi nam ne ho nti maa me nso mekɔɔ fam ne Nyame adom ne aniɛden no a megyina Kantamanto na mebɔ mpaboa donko me mmerɛ ko a na menyɛɛ bi da. Mesrɛ mo asɛm yi a moka yi deɛ da biara metie mo, Nyame nhyira mo. Nyame Na me nhyira wo nua nso. baa no nso so no mehyɛ no den. Ne life no a ɔwɔ mu no ɔmfa no saa na Nyame bɛhyira no. Meda mo nyinaa mo ase. Nyame nhyira Mo wo. Yɛakyɛ bye. abusua no nyinaa ma yɛn yɛda ase paa. Mpakyɛ Sweet sis mpakyɛ Mrs yoo. papa bi ahoɔfɛ dua mpakyɛ Enti yɛnkɔ. no yɛmma Joyce mmerɛ na mmerɛ nhili no Okay. mmerɛ nhili nipa because sɛ meka that time no nipa a yɛka no asɛm yi ɛnɛ ɔtumi fa phone frɛ me na mehwɛ the hate a na ɛwɔ ne mu a na ɔpɛ sɛ ɔde sɛe abaayewa no a, na wobisa wo ho sɛ na wayɛ ne dɛn mpo a, na ano ɛden. Na ebia ɛbɛkɔ akɔsi sɛ ɔnenam ha nom Joyce Boakye basabasa wei na wanya nipa titiriw bi. Na nipa no so gu n'ano, ɔde no akɔtena East Legon, ɔde no akɔtena ha, ɔbaa ɛtan. Enti na ɔpɛ sɛ ɔyɛ biribi a, you know, but eh, sɛdeɛ meka no, ebia na Joyce aplane ne life sɛ ɔhwɛ nneɛma a na anka nipa no bɛyɛ ama no ma. Me menim nipa no, Okay, ɛna menim mpacho so nneɛma a ma na me. anka ɔbɛtumi nso ayɛ. Wadaro, mpacho gyina hɔ ama me. Yeah, hello, hi. Good evening. Good evening, Papa. Merry Christmas. Thank you. Pacho, wo din ne baabi a frifiri. Mekasa firi Atemmuoda, yɛfrɛ me Asare. Okay, Mr. Asare. Oh, madam, na asɛm a wɔka no ho deɛ, megye no tom. Ɛyɛ ya o. Yo. Ɛyɛ ya papapapa sɛ wonyɛ hwee paa na obi bɛka asɛm ɛde ato wo so, wayi w'ano aduane. Ebi ato me kɛseɛ paa da, ka me ayɛ me ho bɔne. Nti monya aboterɛ ma no, yi deɛ ɔbɛyi afiri ne tirim but ɛnyɛ easy saa, me mete aseɛ ma no paa nti monya aboterɛ ma no. Nyame nhyira Meda wo. Yɛda ase. Kyerɛ abusua no nyinaa ma yɛn wai. Okay Mrs. Ebia na Pakyɛw. saa mmerɛ nka Joyce aduru baabi o sister ya. Okay. Ebia nka nyɛ afei na ne shop no nam nana kurom ɛ ɛ Shop Melcom no ne koraa Daabi na na obi ɛno na koraa wɔ mɛka hɔ a nokorɛ wɔnni bi. mentumi mbie oo because wonim Ah. mekɔgyee no kɛseɛ Okay. ɛna me sika na mede kɔfaa nneɛma no nso no mede mede nneɛma no duru mu no shop no amene nneɛma no ɛti Okay. me a megyina mu a mefɛre matom Okay. Okay. Because sika ni hɔ Okay. sister. Ba sɛ wo kunu nso so yɛ wo ba papa so yɛ politician a nka wo deɛ nka yɛ sɔ gu w'ano saa. Problem bi wɔ hɔ. Problem bi wɔ hɔ wohu. Problem bi wɔ hɔ. Wo nso sɛ wo nso sɛ ɛwɔ Enti ano. na ama ɔsɛ. Wo nso sɛ ɛwɔ ano na ama Dabi nyɛ problem m'ano. no aba. Ne nyinaa ne Pakyɛ sɛ wada ɔpɛ roma sɛ so ɔgye ma me baby pakyɛ no. me ba pakyɛ me ba yeah hello. Hello. Hi me dɔfo merry Christmas. Christmas to you. Mommy, Thank you. good evening. Good evening. Wo din ne baabi a frifiri yɛ brɛ no nti. Mebakyɛ wɔbɔ wɔ so. Yɛfrɛ me Ama Anas. Okay. Mebakyɛ me sister Joyce asɛm a ɔka no, Mm. the same thing ato me. Okay. A nnamfofoɔ nyɛ. Okay. Me ne m'adamfo paa na na ɛnam. Mm. Meyɛ shopping a meyɛ bi. Okay. Mepɛ tops akɛseɛ paa. Mekɔtɔ a metɔ mmienu na Mm. mede abrɛ no. Wohyia a sɛ yɛ ntafoɔ. Okay. Later, Mekonyaa guy bi wɔ abrokyire a na guy no ɔsesaa m'abrabɔ yɛɛ shop ne adeɛ de maa me sponsor me kyerɛ sɛ biribi memmisaa no. Fiti me nkwadaa berɛ mu na guy no kaa sɛ me ho ɔfɛ me wonyini a mɛware wo wonyini a mɛware wo ampa menyiniiɛ a na ayɛ me sɛ ɛbɛɛ mu. M'adamfo no huu sɛ nnoɔma rekɔ so wɔ m'abrabɔ mu ɔwɔ ne ɔte kunu ho o me nso yɛ sigyani ɔno mmom obi a ɔte awareɛ ase no mmarima ɛkɔɔ he baeɛ nyina la ɔfa Waka m'asɛm because wo na wowɔ bi nti a woyɛ saa. But aketeesia wei tumi sɛe me. Wonim sɛ mo nyina monim Appiah ti asɛm no a Bogor issue no esiiɛ no. Yɛse yɛkɔhwɛ bi. Me ne m'adamfo no na ɛkɔɔyɛ. Sika ne adeɛ guguu fam, amanfoɔ nnoɔma guguu fam a ɔno ɔpeki sika. Patrɔ yɛ brɛ no nti yɛntwitwa no ntiantia mu ɛma yɛn wɔ adaworoma anidie mu a. Metua deɛ nti no me mankɔ inside bi ɔno kɔ faa sika ma me mekaa ma no tuu because wanya no wɔ fam. Yɛbaa kurom no na abɛtɛn ne sɛ me makɔ fa pan te aseɛ mmoa a yɛsi nnoɔma wɔ mu matumi akɔ wia pan fi apeate de abɔ bɔkɔ so. Gu m'anim ase yayayaya. M'adamfo no, te sɛ deɛ sista yi ka, mennye nni sɛ mebɛkyɛ no da. Menkae. Ɔhuu me a na me yam ahye no, mammisa no da. Metumi buee shop no a Padi pue ba. Padi no ankasa me ho. Nyame ɔnhyɛ wo den, ɔnhyɛ wo den. Nyankopɔn ɔnhyira wo paa. Wate, Nyame nkɔso nhyɛ wo den. Ɔnhyɛ wo den, ɔmmɔ wo ne abusua no nyinaa ho ban ɛma yɛn. Yɛda ase bebree. Mpakyɛw, ɛyɛ a na wakyea abusua no ama yɛn. Yɛda ase. Um, okay, um, mepakyɛw, yɛbrɛ no aso yi. Yɛmmɔ ne tɔfa. Sɛbe sɛbe mprɛduasa, meka yi, ebia na ne plans no, ebia na anka waduru baabi. Na ɛbɛyɛ ya sɛ anyɛ biribiara sɛ scented candle. How much is scented candle? Okay, mpakyɛw so ma me yɛ yɛ last caller. Hello. Hello. Hi. Merry Christmas. Hi. Hi. Oh, medase, medase, thank you. Odin ne baabi a frɛfiri yɛn kɔ ɛyɛ bere no. Ah, me pa kyɛw, efrɛ me Kwabena Nkɛteɛ, me kɛse firi Ahafo kukuo mu. Okay. Mm, eh, anamfoɔ nti, adamfoɔ nti, baabi a m'abrabɔ duruiɛ no, mesan m'akyi. Yɛsan koraa de me toom. Mm. Adamfoɔ nti deɛ madam ne wo ka no, ɛbɛyɛ dene paa sɛ wobɛhu nipa na wobɛtumi akasa ne ho. Me, deɛ m'adamfo yɛɛ me nti, sɛ mehyia no na biribi sɛ menku no. Nti adamfoɔ deɛ, nokwasɛm ni, wo ne no nam na ɔhunu wo nsuom, na ɔhu sɛ w'abrabɔ no rekɔ so, na ɔma wo ba back a, ɛya kyɛn wiase mu adeɛ nyinaa. Ɛya papapapapa. Deɛ me nuabaa no reka no, momma no mmerɛ, na momma no aboterɛ. Mmerɛ pa mu no, n'akoma to ne yam a, ɔne no bɛkasa. Nyankopɔn nhyira wo. Yɛda ase paa mpakyɛw ɛyɛ a na moakyia abusua no nyinaa ama yɛn wai Nyankopɔn nhyira wo. Sis na ɔka asɛm bi wɔ ha yɛbrɛ no aso awie mɛsan aba wɔ hɔ sisi na woka sɛ papa no pɛ sɛ wɔgye akwadaa no biribiara yɛ nteaseɛ ae sɛ ɛyɛ experience ɛnyɛ kɔnkɔnsa me show no yɛ experiences in life nti deɛ woka deɛ yɛtie firi hɔ no na ɔka sɛ mese me shop yɛ nneɛma nim yi mese me kunu yɛ sikani na afei me shop ɛne sɛ ɔpɛ sɛ ɔgye baby no ɛna ɛne menim sɛ social media yi a mekɔ set so ebia ne sɛ mete ha yi akora no wɔ he fa ɛno no no nti ɔpɛ sɛ ɔgye no mapa no akyɛ maka m'anom sɛm nyinaa. Ebia na wongye ndi sɛ wo nneyɛe bi a woyɛ wɔ social media no na n'ani nnye ho because no matter what ɔhwɛ wo nti sɛ ɔpɛ sɛ wote wofiri social media adɛn na wonte n'aseɛ na womfiri hɔ yɛnam a yɛnam yi nyinaa yɛnyaeɛ a nka yɛhyia mmarima bi ama ebia me me te hɔ sisi metumi ahyia barima bi a ɔbɛka kyerɛ me sɛ okay adwuma a woyɛ yi mempɛ mepɛ sɛ mede wo kɔtena aburokyire mebuebue shop wɔ ha ma wo ɛsɛ metie no sɛ medɔ no nko ara deɛ nti ebia na wo nneyɛɛ nketenkete bi nso a woyɛ no n'ani nnye ho anaa wosu sɛ. Mewoeɛ me ba no aka 4 months na wanya 2 years afei na maba social media busa GH mefiri hɔ yeraeɛ metiee papa metu kum Accra koraa kɔtenaa Kumasi megyae biribiara but nneɛma bi a na ɔ expect sɛ mɛyɛ a ɔno nso bɛyɛ no anyɛ saa akora no mentumi ngyae no wanyini kakra na wahu sɛ ne maame ne me kora no a ɔkɔ kora daakye ɔbɛkae sɛ ne maame ne me but ɛsi a megyae ne mu a mo a na mobɛsa convince ne sɛ menni suban akɔhwie ne life nti na megyaa no ne nkora Nti berɛ wosusu sɛ mu nti biribiara yɛ mesuro sɛ aboterɛ nti ae na megu so a nti kɔ so meka na but ɔse korɔkorɔ wɔmpene ɔpɛ sɛ mete aseɛ na ɔno nso te nti aseɛ na ɔde ɔmpene akora no no firi nti Ghana ha ɔntumi nhwɛ ɛno akwadaa nti no no ɔmma me sika akora no deɛ ɔhwɛ no but sɛ ɔbɛma me sika ma mede ayɛ adwuma deɛ megye sɛ mede akora akora no gye sɛ mede akora no ma no ɛno na ɛsi abɛda ne manso no a ɛda me ne ne ntam but me ba no deɛ wɔhwɛ no nti sɛ woka sɛ ɛyi meka sɛ me shop no nneɛma sɔ wɔ mu no yɛ time no ansa ne nyinaa no no asoɔden sɛ memfa akora ne ma no nti no ɔmma me sika nti shop no mea na me hustle sɛ meyɛ but m'adeɛ menim obi wɔ TikTok a ne ba nduru 2 years ɔte aseɛ ama yaba yɛde ne kɔ US sɛ ne kunu GH aware ɛnim no ɛyɛ adwoa Peter sɛm GH ne kunu no waware no ɔhyɛ ring me deɛ yɛnware me hwan na wode ne kɔma no ɛnɛ na obi sɛ nhwɛ nipa obi no ba aware wo o nti ebia na nipa no nso aware wɔ hɔnom a wonsu ɔne sɛ yere sɛ ɔwɔ deɛ anka mɛka sɛ but there sɛbe is sɛbe no way ɔde ne wogye no bɛkɔ na sɛ ɔde wo ne yere bɛkɔ kɔ abo akɔto na a ɛdɛn a ɔde ne wɔbɛnyini bɛkɔ akɔto baabi saa sɛ ɔbɛtam no akɔ akɔto baabi wonsu na sɛ yɛ ɛno nso so ase bɛtumi abie kwan kɛse ama wo na yɛ ase mepa akyɛw okay me ba no mepɛ sɛ me m'adeɛ wɔ me ho okay gari na medi koraa na mɛma no bi hɔ na nka mpɛ sɛ ɔde ne ba bɛkɔ aburokyire metuwe na me ba mawo me ne politician awo na sɛ wagye me ba a sɛ mede ba kɔ akɔ me ho me ba no kɔ wɔ ne papa no hɔ ɛyɛ praise the Lord ɛyɛ dan a wɔnyini po na sɛ yɛsɛ me kyerɛ no kyerɛ no sɛdeɛ kora no a ne maame ne me. But mepɛ sɛ wɔtena me ho na medi gari na ɔdi bi. Okay, Miss Shadi, mpakyɛw brɛ mu kakra na. Oh my daughter, mene ma no nkɔ. Ebusu mpakyɛw me pa sɛ wate Yes, aseɛ. gringo, ringo, Sɛ what wate happened? aseɛ. Hey, my dingo. Why ya make me tell them? Me never see me. Okay. Me never no see no mad bad work aba. Okay. Sugar daddy fe ya me kema aba. Ah, If sugar I get daddy say phone, okay. picture me na sinana. Okay. Everybody know Ah, around sugar this town. Yeah, man. Kula kula. We are smoking every Miss corner. Shadi. As Bo Shaka movement in the Ghana. Get Miss the number one, Shadi, number mpakyɛw one fa wo banger. final words bra nsɛm a yɛaka yi nyinaa I mu. damn it, swear. Can't did Gaga. Me Mepakyɛw, just still yɛate. na me hear what the Ah, wonyɛ sure sɛ ɛwɔ mu anaasɛ ɛyɛ ate afa. Ɔyɛ me me yɛ ɛsɛm fa no. Okay, but- Nti m'ani agye. Ah, but wonyɛ sure sɛ ɛwɔ hɔ anaasɛ ɛyɛ ate afa so kakra. Ɛsɛ me tie ma bɔdam. Obi ɔhyɛ tawale gyina ne da me baeɛ. Me nyinaa yɛ me me ne me me ɛsɛm me yɛ abɔdam. Ate aseɛ.